Praise God. Odofo onyankopon onshira bebree. And then so ɛyɛ da foforɔ onyankopon ayɛ a ɛtwa sɛ yɛnigye ɛwɔ mu. Ɛnnɛ yɛbɔ mpaeɛ sɛ onyame ɛbɛtutu yɛn anamo ama yɛn. Awurade yɛbɔ mpaeɛ srɛ wo nsɛm ahoɔden akwankyerɛ, ihunummoa yaresa, fa ahodie. Awurade wɔn mma Awurade yɛde yɛrɛ nyinaa hyɛ wo mu no yɛbɔ mpaeɛ sɛ Awurade tumi bi ɛbɛsɔre yɛ so no yɛsɛ na gyina tu wɔ Yesu din mu. Na yɛbɔ mpaeɛ Jesus sɛ wo ne yɛn ntu anama wɔ dan a wode akyɛ yɛn mu. Awurade menim yie sɛ wobɛyɛ obi biara koma so ahwɛdeɛ ama no. Nea n'anidasoɔ yɛ asa, Awurade ma n'anidasoɔ. Na Awurade fa nnepa ɛhyɛ wo ma afono ma. Na Awurade wo ma yɛnya ahoɔden ne akwanya no de ayi wo ayɛ. Wasɛm nso yɛbɛtie so sɛ masɛm no nkasa nkyerɛ yɛn. Na wie yɛn yɛmfa wo kɛseɛ no ɔma ne yɛ ɛma wo. Yɛda wase bebree wɔ Yesu Kristo din mu ne yɛabɔ mpaeɛ. Amen. Ɔdɔfoɔ me ma wakɔ aba de ba wo te aseɛ sɛ dwumadie so. Yɛbɛfa yɛakenkan nsɛm no ɛfiri David anwomtoɔ no 103 baako kɔsi 6. Psalm 103, 1-6. Ɔdɔfoɔ me yɛntie Awurade asɛm. Ɔse ma nea wɔ me mu nyinaa nyɛ Awurade ayɛ. Mama me mfa makoma nyinaa ɛnyi na ayɛ ɛwɔ ne din kronkron ne nti. Ɔse sɛdeɛ metie bia no Awurade boa me na menyi wo ayɛ. Ɛma me werɛ mfi nnepa a wayɛ ama me ɛwɔ kwan biara so. Awurade wa wode me bɔne akyɛ me na wasa me yarewa nyinaa no wo na medan wo. Nti ɔdɔfoɔ Nyame nea wayɛ no ɛsoso. Yɛntimi nka no ne nyinaa ɛnkɔsi deɛ. Ne mmom yɛnim sɛ ɔno ɛna wayi yɛ fi sum aba han mu. Ɛna ɔno nso na ɔde yɛ bɔne nyinaa akyɛ yɛn. Ɔno na wasa yɛn yarewa nyinaa. Asɛnnua ne so no Bible say ansa na ɔkɔ so no mogya ɛfi epirekuro a yɛde pira ne no mu. Na emu ne yɛnya yayaresa. Ɛno nti wonti apɔ ɛno ane sɛ wobɔ mpaeɛ ka kyerɛ Awurade sɛ Awurade ma wɔyaresa nwie pɛyɛ ɛmfa ma me. Bra wo rest, bra wo exercise, bra wo hwa wo mmere ɛne sɛdeɛ wosi tu anamɔmfa apɔmuden ho nneɛma Nyankopɔn de adom yɛ kwa, especially ne ɛyɛ natural a ɛyɛ nnuaba ne nhahan no yɛde ne nyinaa ka ho a Onyankopɔn nam so nso etimi sa yɛ yareɛ. Afei wagye yɛn efi owuo mu na ɔno ankasa de ne dɔ no ne ne hummɔborɔ no abɔ yɛn abotire. Ɔde nnepa ahyɛ yɛn afono ma. Ɔde nnepa ahyɛ yɛn brabɔ mu ma. Onyame ɔyɛ kɛseɛ. Na onu yɛn ahoɔden mu foforɔ so ɛma yɛtimi de twɛn n'anim. Ɔma yɛnante brɛ mu yɛ sɛ aboa ɔkɔ deɛ. Ɛno nti Awurade yɛntimi nyae sɛ yɛyi wo ayɛ. Yɛde yɛn ho nyinaa ato wo so. Awurade wo tenenee yɛ nti. Awurade wo ma yɛn nso yɛnante tenenee mu. Na afei wode atɛntenenee ɛna wode hwɛ wo ma. Yɛda wase bebree sɛ w'ani wɔ yɛn so a de nyinaa wotwitwa gye yɛn. Yɛkɔ bia a ɛnyɛ yɛfom kwan po a wo Nyame woma wo nsa so no wahyɛ wo ho anuonyam. Ɛno nti ne yɛka nyinaa ne sɛ Owura Yesu yɛda wase sɛ wama wo home ne so. Awurade me yɛntimi nka wo mani yɛ nkyerɛ amansan a yɛwerɛ ɛmfi nnepa a wayɛ ama yɛn. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ Awurade ma yɛni mmra yɛn ho so daa sɛ yɛn nkwa kita wo nsɛm. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛnyɛ yɛn nneɛma biara. Ne mmom yɛbɛkɔ so de yɛn ho ato wo so. Woyɛ kɛseɛ. Nti ne yɛka nyinaa ne sɛ dom yɛn wakwankyerɛ ne wahoɔden amma yɛn ankɔyɛ biribi a ɛnhyɛ wo anuonyam. Ne mmom yɛabrabɔ nyinaa Awurade ayɛ deɛ wo Nyame wahyehyɛ de ama yɛn. Yɛne David yɛ adwen ɛka sɛ yɛma deɛ wɔ yɛn mu nyinaa ɛne yɛkra nyinaa ayi wo ayɛ. Yɛda wase pɛmpɛn sɛ ɔde yɛdu yɛde yɛdwumadi yɛdi ne brada na online ɛyɛ family life education yɛde ba w'anim
Ɛfiri sɛ Awurade ebusua nneɛma ɛkɔ so nanso Nyame sɛ wofa nneɛma ɛnom mu a Awurade nneɛma nyinaa ewie yie. Nti masomdwoeɛ mmra abusua nyinaa mu. Nkanka mmɔfra nso yɛ ɔmo ho nsɛnkyerɛnne. Awurade ɛfa hyɛ wo din kronkron anuonyam. Wɔ Yesu Kristo din mu. Ɔdɔfoɔ kyɛ asɛm na ɔfoforɔ nso nyɛ nidaso ɛwɔ Yesu mu. Amen.